Daniel Pia trotro driver for no so tum so musisimu no emu odin wo mo kwa adwuma so a wo mo mantem tiara hu se ne trotro driver Daniel Pia wo kasoa wadi nkwase asem sebe wadi emu asem kakra wadi sebe ejimi sem kakra one na yine na wo ho nantawantawa baaye pam wo ba no ma odin kwala mienu eni omotra ba ko ewo mfie wotwe oba no owo 8 years na just wo sha enu fo kra no miye cho se bia bana na kukum na kwala ewo 8 years na o kire mu se ne papa ekọ adwuma obedu fie 1 ebi wo 12 na kwala isu obeti na nufu anu bibi ne nam ho te se enwa a otene no bibi ne nam ho te se enwa a etene ne bibi ne na akwala ikoti na ni o se ne papa ne papa se kan anu tu na mi fa hye o yedi ma me kire o enya o hwe sama akwala nya 16 good years ne papa egusu eye ne sa na che se ne papa eyi ne nantem sra ne papa ene deda wedi anu odin yenim se bi mu yiye mansam obaba na menim se bi mu de beye esua de bi de ato mutim se sebe eye ebususem akwala nya 16 years o de toa eye police fo e wo ka so se asem we de ne adro na no odin o mo nche ne papa akwala na se num to se ye che ne papa na se ye sanka ne papa ye mfa ne ntum for life. Wow. Mayenko Angel TV nkoti kasebo a efirimo emra. Weja divisional command no di dofsu. Wo mo akwa kire trotro driver ya efre no Daniel Apia wonye mfie aduasan enwotwe 38s. Wono ankasa na simu ba enye se bia da bia wo ba bi na dina ba wono ankasa ne sperms ba pa na simu ba ena wone no eda na wo kire mu a na girl no 9 years se wonye 16 je se be se wotiti free mu a be mfie nso ntem de ne trotro driver wone ne ba no a ena ne orgasm no saa mfie nso wo so wo boss so that de ayeye dem de be ma wa me de ma wo se wo mesumintimi se ano 9 years kura na fe na 16 mintimi hwa ma wo bi me fan kosa ye hwe de ese opani da ko e wa homanso na ansa na opani be som no mom ye hwe ne ye de a kire mo NGTV ene ye Facebook NJ 102.9 FM ye wi ada kwa homanso enemi ni aketo aba ono ya na wada eto bi okwa adwuma oba we 12 and say 1 eno anam nim say obe na onemi ada onemi da we kete so na say mpaso satana mi so onyende kra be 8 years e kono oba mfam sheji mu on fam ntum 102.9 enti ababa yu a wanya 16 years one de edinidin no ebeta kakra ne mo ne papa de friend Daniel Apia was djuma ne papa de edin no was ra aban fa ne papa ntum on fa no to prison kura na opani da konso ne kuta semu opani akwa abai mejo so obishe se again no nani abre pa wa ka bia kire no correct o boabo anu esisa ne kura ne say yo medal say papa tamre o be pie mu ewo Weja divisional deputy police commander eya dia apokupo nsaka branch ba ko a wedding finishia no abiasan wa 38 years ebi a just where the Daniel here or your trotro driver na ne nyina no ko no ankasa na sinu ba wedding finishia no eye dunsia e kire mu a papa yi ne bada na wo mfinkron ebesi enmeda ya ye kasa enamso aba akwala no tafi de ayeye point medium akwala no kese na okostu na odu protection na ne papa yi eji no free school ni aye de so ja no ma no kostu a obedi nkombo ama amanfo atse na ba ni bibi enti ana tede afedi de ni papa ben o ma akwala yi play nko ba bia no a ne kodi gaba ma no obeya aduane owi anu acha church for no opetwi nu aba ya ne ba ne pe bia o so ba ya ma no bi o ma obi biara nya no ho kwa
Baba opani ya wo kire na de afie wo yi da free school mu saa no wo no papa no wa ne ba no ya wa kana share dem no kodi dwa na tse romantic pa na wo saa kire na de mpo ka ho wo fie de me pa cho anya ade a papa yi e kire na de bia wo fie emom no nyamma sam a wo di no na wo mpesa kwala no benya access ana so bi benya access kwa kwala no ho na ankobedi na ogba kwala no nso se o ka kire wo bi a ade a kada na akwala no ibu atu asase tinta akwala no to de che ne ho na ye akwala yi etaye ene se be se na nsani ena papa yi epie ye jo ba na akwala ni fie ena akwala no ba ye no no kusan so ko hin no to ko ka de wa kire ha aduane a wo ba do bi papa ni kire mu a o to ko ne na ho ko no so ni obi entimi nche ne ba no enti odi banku papa na bo ni baya ma dan eno nti akwala no hwa na pe de anya ye nyan na wo so ko ba ma ne na wo ko ba presi for ma ne a presi for akwache ne papa enti wo se ne papa de kwan yo de na paso no ama na nya psychological trauma enti no aban emfa ne mfa bra kwan so papa ntwena so na dachi ankwa ma bia no da na fo a etesa no empanya sua de opani ayi Facebook fue na ebinom ye akwa ipa abrembu ye mfa akwara no ento but wa hunu abayo no a ne ho akọnọ ye sanko a ne papa entimi wa ye so jealous to that degree said the uchechire mu yi no kre uke akwara na onche den pempenso a ne ho be ya akọnọ kala mi ankasa mahu akwada no ne no atwetwe nkomo ne ase nanso anka meka ne se onso senka obedi duma eti sei nanso the beauty lies in the eyes of the beholder inti papa no behavior ogun different inti na 9 years na watch out the me no 16 years ikwa na onche dan bi pempenso bi esesa said ni hunam bia sa bia sa eno nti sana atako yo na papa no nso oni akwala ima no wo no kwala be mu anoja no achi okofo ba to pra oni na wo bi ni beye 4-5 years ni ena ta o ba npa na o kama on free pio ena fe o de ne ba no mo aye ne yere mo matina be sin le ye yo ya das opani da kwa man bono no ma Facebook fo am twa be manada pa no we je bi kan a ko ne wura be po pa Mr. Ghana police for the lawyers we die akwala na nkasa ne no ntu no ka we mama nko ye won fa lawyer ye ntua ye mfa ne ye ntua bia Mr. akwala ne se ye mfa ne papa entum for life e bi kura ne papa babaka obetumi abema ne poison bi eyi na fia chat for asase so ti Mr. mo ye mo adwuma yi se ne be ya saa nsem we ne betumi afi Ghana memo ha akwa ntwa makra